Idrisu Adams, Ashtown, Abena Mpoma, Kronom, Court Rise. Order in court. Idrisu. Ma. Ɛte sɛn? Nyame n'adom. Wo ho yɛ? Mpakyɛ ae. Yo, bɛrima wotumi sɛ w'ani abere fiti n'ano na wafrɛ yɛn ara ne nnɛ ɛna kyɛ sɛ yɛde wo hyɛɛ yɛ a yɛ a waba. Wote Ashtown? Mpakyɛ ae. Ashtown fa he? Mewɔ Kunadu Yiadom School ne nkyɛn hɔ a. Yo, awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ um, bɛyɛ 2018 mu hɔ ɛna me ne Abena Mpoma tenae. Ɛna mehyia no na me ne no tenae. Mpakyɛ wohyia no wɔ danse ase concert anaa bi aba? Mpakyɛ na meyɛ digital address ayi ayi no bi na me ne no kɔhyia ɛwɔ. Na wobobɔ digital address? Mpakyɛ ayi. Oh good. Ɛna mehyia no. Nti wohyia no wɔ? Ɛwɔ Kronom. Ɛna me ne no kan na nteaseɛ yɛ adwuma. Wode pɛ too n'anim. Mpakyɛ ayi. Mo nso te aseɛ. Mpakyɛ ayi. Na ɛne ɔwosuu mu ara. To aso ɛ. Ɛna me ne no tenae. Nti me ne no tenaa getting to 2 years. Later on na nyinsɛn baa mu ɛna ɔwoe, nti 2020 ɛna ɔwoe. Nti me ne no te waa, ɛmfa n sɛ akwadaa no nyaa 1.5, ɛna na meyɛ project bi wɔ ayi bana ɛwɔ bie side hɔ, ɛna mekɔɛ. Nti mekɔɛ, mekɔtwa 2 weeks. Nti 2 weeks na metwae, mebaeɛ na wakɔ bɛrima foforɔ wɔ baa me obi ammɔ mamaneɛ na mebaeɛ no. Gyina hɔ, gyina hɔ. Saa time no a wokɔɔ bana no, bana menim hɔ o. Bana nkuro, bana sɛ bie. Ah, mefiri bana nkuro. Oh saa, me nso mase Kwadwo Abirifa baabi a obi a Nyame fa no kra nsie yi, ɔno nso firi bana. Nti bana deɛ yɛfie yɛfiri sɛ bie ahenkuro ne ntoatoasoɔ hɔ nyinaa menim hɔ. Nti wofiri ahenkuro? Mpakyɛ. Ae, nti wokɔɔ bana saa time no a wokɔ no, na ada so ne no wɔ hɔ? Na me ne no wɔ hɔ. A na kyerɛ sɛ biribi anim ntɛm. Biribi anim. Na wawo? Na wawo a akwadaa no anya 1.5. 1.5 month? 1.5 year. Year. Nti wobaeɛ no na abɛte so akɔ bɛrima foforɔ? Mpakyɛ ae. Hwan na ka kyerɛ o? Me obi anka nkyɛn ba sɛ me gyidie na ɛkyerɛ. Adɛ, wokɔm? Me nkɔm. Wokura wowɔ suman? Dabi. Woyɛ diifoɔ? Mpakyɛ, dabi. Na ɛne ɔyɛ dɛn na ahu yi? Esi mi so. Ɛne ebi wɔ hɔ a esisi hu w'adwene na bi a nti ɛkyerɛ ɛbaa sɛ saa na mesa nsuo maa no sɛ onim sɛ mekɔɛ no wankɔ baabi a ɔnom nsuo no. Ei! Ampa, wantumi anom nsuo no, nti mede Ɔmra Samoa wahyia wo nua. Nti mehunahuna no nɔkorɛ deɛ ɛyɛ one, ɛna meka kyerɛ sɛ yɛ kasa mu ɔhu sɛ apɔnkye bi ne ba manka na ɔtwii mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛhu bɛbɔ no na wohyɛ da sɛ deɛ wode wode mebɔ bɔ no dua no. Aha, nti mekɔɔ adwaeɛ na mekɔ hwie nsuo no gu hɔ, nti ɛna ɔkɔbɔɔ n'abusuafo amanneɛ sɛ mema bɔ no dua, na me sɛ memmɔ wo dua. Nti ɛma ɔmo yɛyɛ ama mekɔda ne dua by force aberɛ a memmɔ dua. Ɛsɛ wo na abɔ okurom apɔnkye din na ɛno bana mo ka ne sɛn? Yɛfrɛ no baabo. Baabo. Ɛti wo kaa sɛ wafa w'akyi a baabo nku no. Mpakyɛ. That's right, wei yɛ antrese paa. Nti ɛbaa saa na ɛyɛ like na yɛkɔɔ ɛkɔda ndua no, ɛna ɔse me makyi deɛ ɔnyɛ dɛn. Ɔnni bio. Ɔnni nkɔ bio. Menam so me deɛ meni problem ba me ba deɛ akwadaa no deɛ ɔsɛ akwadaa no bɛn me anytime bia ba mekɔ hɔ a akwadaa no ba me nkyɛn a na ɔnana mo frɛfrɛ akwadaa no sɛ ɛma akwadaa no mma me nkyɛn. Ɛna mbisa nana no sɛ, ah, akwadaa no adɛ ɛnyɛ ɔnyɛ me ba ana? Ɛna maame no sɛ, ah, akwadaa no nyɛ me ba. Nti ɛma me yeyɛ maame no nokorɛ deɛ ɛwɔ hɔ a. Gɛɛ ne maame? Ne nana. Ne na abaayewa yi, Abena Mpoma yi. Abena Mpoma no nana. Ne nana sɛ ba ne nyɛ wo ba. Ɛnyɛ me ba, nti ɛma me de abufuo ɛyeyɛ maame no. Nti saa de nti na ɔka saa kyerɛ? Ɔka saa asɛm no kyerɛ me, nti ɔwɔ hɔ ara ɛna meyi ma no, nti mekɔ ɛyɛ a na makɔ na makɔ ma akwadaa ne sika. Sika deɛ ɔmo gye? Ɔmo gye, nti within bɛɛ asɛ akwadaa no di 2 years a, aha, nti later wɔn mekɔ a menkɔto akwadaa no, ɛna mo sɛ, ah, maame no so a ɔni hɔ, ɛna mo sɛ, ɛna mefrɛ maame no sɛ, na Abena ahyɛ wɔ yi, ɔsɛ me ni right sɛ mebisa no sɛ akwadaa no wɔ, ɛna mo sɛ, ah, sisi a akwadaa mepɛ sɛ mede no kɔ school sisi a so mede ato wosoa mo anim sɛ ɔmo nkasa nkyɛw sɛ ma memfa akwadaa no kɔ so, me mede akwadaa no kɔ school a bɛyɛ dɛn, mede akwadaa no bɛdwane, ɛna mo sɛ, ah. Akɔ he? Mede akwadaa no bɛdwane sɛ me maame baa ha koraa wode akwadaa no maa no sɛ ɔmfa no nkɔ, nam sɛ daabi, akwadaa no memfa memma no yɛ dɛ memma no Ɛnkɔ mfa no bana. nkɔ because akwadaa no sua. Ɛbaa no sɛ na akwadaa no mede no kɔ sukuu deɛ mede akwadaa no bɛdwane ɛno ano no, nti sisi yɛ 6 months ni m'ani ntwa akwadaa no so da. Nti ɛno so me so 6 months me so me nkɔmaa no sika because me hu no ɛbɛyɛ den sɛ me so mede sika bɛkɔ sɛ ɔmo ngye. Na wosusu sɛ mepaakyɛ o, ada Idrisu. Ɔbaa bɛrima ne ɔbaa fa furo. Ne nyinsɛn mu wohwɛɛ no. Me ne no na ɛtenaeɛ ma akwadaa no ɛ gɛɛ no bɛwoeɛ. Wokɔyii ne firi dɔkota. Ɔwɔ fie. Ɔwɔ fie. Mpakyɛ. Nti woa na woto akwadaa no din. Me ara na meto akwadaa no din. Yɛfrɛ no Asha dɛn? Adams. Ɛyɛ dɛn na all of a sudden wosusu sɛ maamefoɔ no ɛretwe akwadaa no afiri ho a wɔmpɛ sɛ wobɛhu sɛ wo ba ne akwadaa no? Girl no deɛ ɔnana ɔne ɔnana na ɛyɛ saa adwuma no but girl no maame deɛ ne nana aberewa but girl no maame deɛ ɔno deɛ mentumi nka no wɔ baabi sɛ maame no ɛsɔpɔto wɔn. Ɛsɛ maame no deɛ nkɔnte saa na aberewa no mmom na ɛyɛ mafia ɛyɛ saa deɛ no aberewa no wɔn na ɛyɛ saa deɛ no nti meka kyɛn sɛ wɔnhwɛ yi a baabi a mede no bɛgyina no Ɔhwɛ yɛ ɔnhu o o like ɔnhu ne ho ano ɛna ɔse baabi a mepɛ bia memfa no nkɔ ɔno nso wayɛ ready sɛ ɔbɛ face me. Wɔn te he? Wɔn wɔ korɔnom kyerɛ ase. Korɔnom kyerɛ ase. Na ɔbɛ firi yie ɛ maame du fie mu area hɔ. Ah sɛ ma wo me ba mehwɛ no alright na sɛ deɛ nti na ho so 6 months sɛ Adams womfa sika nkɔ ɛdeɛ mu ɔyɛ o. Mekɔ mehu akwadaa no. Mekɔ a mehu akwadaa no. Tuusu sɛ akwadaa no ɔmo de ne kɔe. menim baabi a anaa wosu sɛ bi a abena ɔde akwaraa no kɔma bɛrima foforɔ anaa bɛ ɔne bɛrima foforɔ no te metumi frɛ na even kura sɛ nnɛ ne 3 days or 4 days mefrɛ neɛ ɔbaa no ka kyerɛ akwaraa no sɛ akwaraa no ka ebisa akwaraa no frɛ me ɔsɛ daa na me sɛ yes ɔsɛ sɛ wobɛwia me na me sɛ ah mebɛwia wo sɛ sɛi woba no meba meba no na ɛka sɛ hɔ a na ɔsɛ woagyi me paa na me sɛ ah ɔbaa no na ɛsɛ wagyi mi. sɛ maame no na ɛkɔ akyi no ɛna meka kyerɛ ɛna meka kyerɛ sɛ ɔnka nkyɛn no maame sɛ sɛ ɔgyi mi a mema gyi mi sɛ sɛ ɔnim na mɛba hɔ a nea mede bɛyɛ ɔmo wɔ hɔ no ɛno kora yɛ. Banafoɔ mɛ mu adeɛ mo nyɛ. Ei na producer abena moanya no yɛnya nana ah, moma yɛ ne aberewa nkasa na bi a na asɛm no ɛdɛ dodo menyi ni sɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ no de ama yɛn na bi a eh, me nua bɛrima yi so abotire bi amma yie sɛ nnipa no yɛma ne nhunu koraa sɛ nka wobɛtumi asɛn ne momu sɛ akora no sisi ɛ me akora no sukuu na ehia mi o sisi mi hu akora no na sika deɛ me nfa nkɔma o sɛ sɛ nti. Ee Adams wo nso ani. Ɛnyɛ sɛ m'ani adi o because akora no me me ɔmaame no sɛ wɔnkɔ sukuu nti onim eh, sukuu nso nfa soɔ. Mm. Eti wɔn pɛ sɛ akora no wanya 2 years na nka wopɛ sɛ ɔde ne kɔ no ɛn wawo bi aka ne ho. Ɔ ɔba ɛɛ kan sɛ mɛmɛ deɛ nna ka ho 8 o sɛ 9. Ah. Wawo no 9. Ɛne ɛne ɛtoa so na mo ntwa bɛdudwa ne ma wɛ. Ɔwɔ ɛfa sɛ ɔkɔ 32. Ɛna ɛna ne ma yɛ sɛn. 9. Ti wo ka wo ne mmarima sɛn na wawale wɔm. Ɔmo dɔɔso, ɔmo dɔɔso. Na Adam wo nso so. Me me ma hu ma hu ni sa o. Adam so. Me ma hu ni sa. Asɛ kɔrɔ nwɔtwe na mo ha adan no a wode wɔn bɛgu he. Tama me me hu yɛ no na ɛka sɛ nyinsɛn aba. Wanka nkyerɛ sɛ ɔma bebree saa. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ tu. Wohyia no ɔsɛ ne ma yɛ tu. Ne ma yɛ tu. Saa na ɔmo yɛ 7. Ei. Ha nti seesei no wo deɛ wo deɛ ne sɛ yɛma wohu akwaraa no wonyɛ w'adwene sɛ bia wokɔgye no me akwaraa no deɛ seesei awusua yɛma ne hu no ɛwɔ sɛ akwaraa no bɛn me na ɔhu sɛ na wo no wobɛyɛ dɛn na wabɛn wo sɛ wonte hɔ o sɛ ɛwɔ mu a weekends mɛtumi akɔfa no na wo ne yere bɛrima wobɛyɛ dɛ ahwɛ ɔbaa me ne ɔbaa nti ka wobɛhwɛ ne kama woawo bi aka ne ho Afe na ɛhyɛ mu wo nso sisi mu nyɛ olezi ee diri su ne sisi mu den ɛhyɛ hwɛ wasere bandafoɔ ne atopa yɛasɛm ketewa yo eyi ɛyɛ asɛm o na adɛn na abena mpoma wɔyi ɛsɛ yi wɔmpɛ sɛ ɔbɛma wahu ahyɛ yi ɔn sɛ eh, maame musa wei ebi mu musa but me busa ɛtɔ da bi a wɔn kasa bi a tribal issues wosusu sɛ bi a baabi a wofire ne ha no na bi a wɔn yɛ wo saa. o me me mi nfiri akyire ha me mi nfiri akyire o mi firi ha yi a baayɛ sɛ me maame mo na ɛkɔ tena aba na. Ah, nti ɛno deɛ wɔn fa nyɛ issue bi ama o. saa ɛfiri ato nsu ha yi a. Na afei deɛ na ɛbɛba sɛ yɛma wo nhwɛ akora na ɛno na mente aseɛ yɛma wo hu akwadaa no dua no akɔbɔ ɛni nti asɛ ɔma bɔ shake na ɛdiri so nso dua nso so so kɔbɔ dua sɛe dua nso ɛnyɛ dua papa bi wode kɔhunahuna ɛno na ate abena nso akoma yi a ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu ahyɛ yi o na me de ano twa na yɛde tete akwadaa no na me nso kora ɛha me kora ketewa otumi didi atɛm wɔ fon so no ɛno nso ɛde yɛ tirani no. Akwadaa no. Metɔɔ nneɛma koraa sɛ mede brɛ akwadaa no. Ɔmaame no ka kyerɛ akwadaa no sɛ ɔmma akwadaa no ngye ne. Akwadaa no ka kyerɛ ne maame plain sɛ mɛgye. Ei! Wahu. Wobɛ 2 years no. Ɔka ɔka kyerɛ sɛ ɔkɔ 3 years ɛ Nyame yɛ adom a 29th June yi ara na ɔbɛnya 3 years. Ae. Wɔse ne maame nye nneɛma no, ɔno ɔbɛgye. Ɔsɛ ɔbɛgye. Ah, wɔgye adwa. Na nkwadaa no aka no nyinaa, wɔn ne ɛɛ wɔn wase no, nana no, wo yere no, ɔne ne nana na ɛte ana ɔne ne maame na ɛte? Ɔne ɔmaame ɔ sese deɛ ɔne bɛrima foforɔ te a wawo foforɔ, nti ɔne me me ba no ne nana no no. Ɛka sɛ gɛ no deɛ, me ba no wɔ gɛ no nkyɛn sese yɛ. Ɛwɔ baabi ɔwɔ no. Ɛwɔ baabi a ɔwɔ no. Na kɔ hɔ yi. Me boy no ɛyɛ ɛdi nkwasɛm bi kyerɛ me. Ee, Adam so nso akoma yi bɛha wo o. Sɛ neɛ meka wa nka Wo kora no. Boy ka sɛ ɛwɔ. Ɛsɛ ɛyi jealous bi wɔ mu. No, ɔka kyerɛ me sɛ mimi ntumi ntɔ mpaboa ma me ba no. Abere a ɔmaame na ɛma me kwan o. Nti ɛma me bu fu yɛ. Na Adam so woyɛ adwuma? Mpatsɔ ayi. Woyɛ dɛ adwuma, mpatsɔ? Nti metɔn kenke. Ah, kenke. Mpatsɔ ayi. Ke ɛɛ deɛ hin bi? Ntɛwɔ anankran? No, ayi maske. Maske. Waa na woyɛ? Mpatsɔ. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ Ashtown wa. Wɔsi wontumi ntɔ mpaboa ama wo ba no. Ɛma akwadaa no. Ɛdeɛ nti na wɔka saa? Menim nea nti a ɔka saa, because ɛbaa saa no, saa bɔyɛ no asɛ because of ɔbaa no nti mene no twaa so. Ɛdeɛ nti na ane no kɔko yi? Nsɛm na ɔkeka yi a. Wobaeɛ a, time a wokɔɔ Bana ɛne time a wobaeɛ no a wohu sɛ Abena ɛwɔ saa bɛrima no, wosu sɛ wo ne Abena wɔ nyinaa na ɔne guy no wɔ hɔ anaa? Because wokɔɛ ankyɛ. Mekɔɔyɛ no na Abena no ɔtɔn ahwedeɛ. Nti ahwedeɛ de gyina traffic mu. Mpatwa. Nti ɔwɔ sɛ ɔkɔ akyima no, ɛna ohun boy no, na boy no yɛ mason ni, na ɔka kyerɛ no sɛ ne kunu yɛ dɛn ɛwɔ fie na m'adwuma yɛ dɛn asɛe, nti ɔnya concrete adwuma bi a ɔnyɛ dɛn ɔmfrɛ me, ɛna ɔde kɔyɛ mpenatwe. Oh, na kyerɛ sɛ nka ɔkɔpɛ adwuma koraa ma wo na fɔm ayɛ fast ɛna osi w'anim. Nti wo yere na ɛbɔ wo saa amanneɛ yi? Meba ɛɛ ɔbaa na ɛka saa asɛm no kyerɛ me. Sɛdeɛ ɛma wokɔhu saa bɛrima no. Saa na. Nti na yɛ sɛ bɛrima ne ho akɔyɛ wahi. Me baayɛ koraa no, mefrɛe ɛna mo sɛ o chairman, sɛ sei na asi koraa, wo deɛ ɛɛ ɛɛ ɔbaa no na ayɛ dɛ ayɛ mfomso, nti wo deɛ montwa biribiara so na ɔbaa no mɛfa m'adeɛ saa. But still asɛ yɛda hɔ anadwo 11, 12 na wafrɛ. Chairman afrɛ. Na wafrɛ, nti me ma no wɔn still. Nti ma me bu fue ma mekɔɔ no fie, meka sɛ mankɔbo no deɛ na meboa mebo no, nɔkorɛ deɛ ɛyɛ one, mebo no. Wokɔ bo no? Nɔkorɛ deɛ ɛyɛ baako. Chairman no? Memfa nsie. Ɛwɔ ne fie borɔ no bɛɛ so? Ɔte ayi Aduman junction hɔnom. Nti wokɔ amfa no anyɛ akwadworɔ? Me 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 mekɔ no hɔ. Wobo no paa? Nti wobu no wie sɛ wo yere anyaa no? Dabi, na megyaa no life maa no. Sɛ adeɛ aduro no deɛ paa na gɛɛ no bɛkɔ ɛna ɔkɔ. Nti wo deɛ ne mpena a wɔtwe deɛ no ɛnha wo? Wo ba. Me ba ne hia me. Ba seesei bi nso a Adams bi a w'adwuma a woyɛ yi bi koraa ɛnyɛ kɛseɛ saa, nti ka ɔno nso sɔ mu kakra nka ɛnyɛ. O ɛ wosɔ mi mu koraa, wobɛtumi ɛde akwadaa no asie mi? Dabi, wo deɛ ara ne sɛ akwadaa no a wohu no. Saa. Kɛyade ɔkɔ sukuu koraa nka abɛkɔ sukuu mu hɔ nso akɔpɛ no. Sɛ ebi wɔ hɔ, ɔne ne ɛyi obi awo ba, akwadaa no tumi kɔ ne papa nkyɛn ɛsan ba. Producer, wanya nana no ma yɛnhunu na yɛnhunu deɛ ɔno nso bɛka na yɛnkɔ yɛnim na yɛmusa no deɛ nti a ɔmde akwadaa no asi a wokɔ fie hɔ a, na wokɔ fie hɔ a, Adams, ɛyɛ fitwa hyia? Ɛnyɛ fitwa hyia, sɛ ɛyɛ two rooms. Ɛna ɔmo tim? Ɛna ɔmo tim. Nti yɛ sɛ akwadaa wɔ fie hɔ a, yɛ ade a wokɔ hɔ a wobɛhu, nti wotumi sɛ akwadaa no nia na ɔni hɔ? Akwadaa no ni hɔ. Nkwadaa a wɔwɔ hɔ no, ɔmo nyinaa gu hɔ, maame mi deɛ no deɛ ɔni hɔ. Ah. Me last time ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ ɔde akwadaa no bɛkɔ baabi a me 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 m'ani ntwa akwadaa no so da. Wo yere Abena Mpoma yi? Saa na ɔka kyerɛ me. So ɔde ɔba no bɛkɔ baabi a w'ani ntwa ne so da? Saa. Yɛ a ɔde ne kɔ yi? Saa. Etu deɛ osusu sɛ bi ɔde akwadaa no kɔ baabi foforɔ. Ebi asa ne ti. Wɔba Abena Mpoma, yɛsrɛ wo, fon adum. Yɛfrɛ wo nana, wo nana so ɔne yɛbɛkasa. Egu so a yɛfrɛ aberewa no ne yɛne ɔno nso atwetwe nkɔmɔ abusa no sɛ asɛm a Adams kan, nokorɛ bi wɔ mu Oh. anaa nokorɛ bi nim. Kronom kronomfoɔ nyinaa yɛ madamsofoɔ kronomfoɔ. Wɔn nim? Ɔmo nim me paa. Ɛne ɔne ne tena wamfa no antetɛ? O sɛ. Wode ne wamfa no ansie. Ao, na adɛn na abena ama ɔyɛ ɔyɛ saa? Sukuu no deɛ hia, ɛyɛ sɛ ɔma wohu akwaraa no na mode no kɔ sukuu na akwaraa no nso tumi nya fapem papa. Na nnɛ pɛɛ ne bi aba yi na wo babaa na wompɛ sɛ ɔbɛkɔ sukuu deɛ mente aseɛ. Na sɛdeɛ yɛreka no nso, wo nso Adams no wakoma nyɛ. Bi ɛno nso ka ho na akɔfa saa issue no aba. Eti producer gu so a wɔpem pono no, yɛnya no a yɛne no bɛtwe nkɔmmɔ. Auntie Mary. Ɔhene da ase. Yɛka asɛm bi sɛ ebinom pɛ wɔn nya. Ebinom nso so anya wɔn nyɛ dɛn. Wɔn mpɛ. Wɔn mpɛ. Na aberanteɛ wohwɛ ne kasa ne na ayi a ɔyɛ area area boy area guy ɔbɛkɔ yɛ kyɛ sɛ oduru baabi a nso ɔsɛe hɔ sɛdeɛ ɔka sɛ kronom foɔ nyinaa nim deɛ na ɛbɛma kronom nipa a ɔte kyerɛ ase watumi ayɛ ama kronomfoɔ nyinaa ɔkɔ hɔ a ɛm sɛ deɛ ɔkɔ yɛ to the extent sɛ wadi ne nana koraa atɛm. Ɔhene ni mɛsrɛ sɛ yɛntwɛn abaayaa no ansa because ɛnyɛ easy sɛ wo ne ɔbaa wo na ɔde akwadaa no bɛyɛ dɛn ɛbɛsi o te sɛ deɛ ebi te ebinom ɔpɛ ama ɛɛ ɔmo ɛma papa ayɛ dɛn ahwɛ ɔmo ɛwɔ ahokyerɛ because sɛdeɛ ɔka koraa ɔbaa no nyɛ sɛ bi a ɔmo akyi wɔ bi a ɛboro so biara saa na mmom no Aberanteɛ yi, ɔ ɔ ɔ ɔ ɛm sɛ ɛ n'ani so ɔhye. Mm. Ɔkɔ wɔn nkyɛn a, ɔyɛ wɔn wɔn tɛm bi, wɔn si deɛ ɔyɛ wɔn hyege. Mm. Nti ama wɔn mpɛ sɛ wɔn de akwadaa no yɛ dɛ ɛma no. Na akwadaa 2 years ɔkɔ 3 years school bɛyi. Eh, KG, KG, Happy Giggles, eh, oh, eh, Happy Giggles, ɛmɛn hɔ. So ho. Nti me menya ɛnyɛ school a ankasa na ɔpɛ. Me de me hu from ne kasa mu sɛ. Ɔpɛ sɛ ɔhunu ne ba no. But Auntie Mary sɛ at least ɔpɛ sɛ ɔhunu ne ba no. School bɛ 2 years ɛne 3 years. Ɛna deɛ ɔkɔ a ɔyɛ ne ho no. Nti ama wɔn suro sɛ ɔbɛwie akwadaa no. Ɔbɛwie akwadaa no de no akɔ banda. Banda wɔn nyɛ ayi o. Wɔn wɔn yɛ wɔn his historical background wɔn yɛ bonofoɔ nti wɔn yɛ akanfoɔ nti yɛn fa wɔn nka esiremfoɔ ho ɛɛ wote din ne banda a bɛka sɛ esire but wɔn yɛ akanfoɔ kan nti wɔnya akwadaa na 2 years ne deɛ nti a wɔn de akwadaa no asie sɛ wankasa ato ewu nim wadwene mu paa sɛ wopɛ sɛ owie akwadaa no because maame no akɔware foforɔ, ɔne obi foforɔ nyem, ɛna ɛyɛ wɔ he yɛ ɔtan, ɛna wopɛ sɛ kyɛ sɛ woyɛ nneɛma sakasakasakasa. Meboa ka kyerɛ me, wopɛ akwadaa no de no akɔ banda, de no akɔ akɔma w'abusuafoɔ. Na woyɛ ice kenke wɔ ayi ha, yɛfrɛ no sɛ Ashtown, na woaware foforɔ, wowɔ yi, hwɛ m'anim. Awareɛ no a waware foforɔ no, waware anaa wo ne ɔbaa no na ɛte kɛkɛ? Wo ne na ɛte, kyerɛ sɛ ɔno ankasa ɔnyɛ ready sɛ ɔne ɔbaa yɛ dɛ. Wɔwo me maa hɛ. Me maame na ho te sɛn? Yoo, aberanteɛ bi de n'asɛm abrɛ me wɔ sompa nkɔmmɔ so. Wɔse yɛfrɛ no Idrisu Adams. Maame, kaka, wonim no? Wɔse wɔne wo nana abena mpoma ɛwɔ babaa yɛ a yɛfrɛ no Asha. Mode akwadaa no asie mu mpɛ sɛ ɔbɛhu no. Me maame mepaakyɛw adaworoma. Nokorɛ bi wɔ mu a Asanteman tie o. Nokorɛ wɔ mu ne sɛ, ɛɛ wɔkɔfaa no no, na wɔne no te hɔ kama. Ɛkɔɔ no nso no, saa na ɛnyɛ korakorakorakorakora. Koɔ no na akwadaa nso ntumi. Akwadaa no kaa so ntumi no, nokorɛ, wɔgyaa ne hɔ kɔɔ ne kurom, ɛna agya nso ɔkɔfaa mpena. Wobaeɛ a, ɔkɔ buruburu ne nnua, asa akɔsɛ baabi nnipa no ɛne ne teɛ no, nneɛma nyinaa. Ayɛ pɛ na akye yɛnya no. Ɛna ɔba sɛ owia akwadaa no de no kɔ ne kurom. Ɛna me nso mema ne fa no akwadaa no nkɔ, na akwadaa no sua, akwadaa bɛnya mfeɛ 2 deɛ, mema ne fa no nkɔ. Lady akwa no yi te sɛ deɛ nea bɛtumi gyina ɛti ɛno no. Maame wosi ɛmla a ɔne abena ate ɔno ɔkɔ korɔ no bɔ. Ɛsɛ kɔwia nkurɔfoɔ nneɛma ma maame bi koraa kɔ akɔkye no kɔtu mu. Ɔkɔwia adeɛ wada woroma. Ɔkɔwia maame no bɔɔdeɛ ɛtutu maame no pono. Ɛtutu no pono. Na bɔɔdeɛ no wɔde ɔyɛ a wɔte bi ba hɔ. Bi de wɔne ne kɔtena baabi no wɔne abena kɔtena abena no huiɛ no ɛna abena no so saa de sɛ deɛ wɔntumi. Ɛti yɛ sɛ so awo. Ɛna wɔkɔeɛ, ɔgyina kɔɔ ne kurom. Ɛna ɔbaeɛ, ɔbaeɛ nso so ɔgyina no sɛ kyenkyɛn hɔ afei wakɔboro bi akwadaa bi wia ama maame no koraa bɛkyena atum. Awo na ɔso ɔpɛ sɛ nka ɔde akwadaa no kɔ sukuu ɛno nso ɛnyɛ. Ɛna bɛ sukuu yɛ nkɔbɔ kɔ no ɔsɛ wɔde akwadaa no kɔma ne maame wɔ efie mu efie mu so deɛ akwadaa no osua mentumi ma no nkwadaa no nkɔ. Ah mfie mmienu deɛ osua na ɔbaa yɛ a maame mi busaa no no wɔsi ɔno koraa deɛ akwadaa no sua no ɔpɛ sɛ wɔde n'ani kɔ sua hu akwadaa no kɛkɛ wɔba hɔ a mo mpɛ sɛ ɔbɛhu no. Wɔsɛ wɔba a akɔfo ɔbaa bi ne nyɛ wɔba no wɔde ɔba no adi n'akyi na ɔno deɛ wɔte me ɛna ne ma abena no ɔbɛku yɛn eti ama ka sɛ sɛ mehu na bɛka akyerɛ no sɛ me na na ɔbɛkɔ mu ha wɔde ɔbɛwɔ ma mmiɛnsa no wɔku yɛn a ne ase nhyee wɔhwɛ yɛn mmienu nso abɔ abena dua wɔsɔ ne dua no. Wɔse ɔne ne ne yere foforɔ yi ba hɔ a na ɔbɛdi atam so ɔbɛku. Ae. Ee, awo saa. Wɔse seesei ɔbaa no a baabi a abena no teɛ no wɔhwɛ nyame anim afa mmarima bɛyɛ sɛ mmienu asɛ mmiɛnsa aka no ho. Wakɔ sa abansɛ nneɛma nyinaa. Oh. Obi fie ɛso ne ɛteɛ. Awerɛho. Eti sɛ abena wɔwɔ yi. Abena wɔ baabi a ɔno ne teɛ no ɔsɛ nneɛma no. Na ahyɛ no ɔwɔ hɔ a na ɔwɔ abena hɔ. Ɔwɔ abena hɔ. Nti kyerɛ sɛ nyɛ sɛ ebi a mode akwadaa no akɔsie baabi na aberanteɛ no suban nti na mompɛ sɛ ɔbɛhu no no. Ɔmaame kɔ wɔkɔnyanya abosome koraa. Mm, na kyerɛ sɛ ɔyɛ n'abrabɔ yie deɛ a ɛneɛ ne ba no no nyɛ saa. Wɔyɛ n'abrabɔ yie deɛ ne ba no no. Nyɛ sɛ bi a mo gye no afiri ne nsam sɛ ɛnyɛ ne ba no no. Na ne suban nyɛ fɛ, wɔpɛ tukyerɛ asɛm. Kyerɛ sɛ kwan no akɔfa no akwa no na abira no anim na abira anim nti abira ho backing vocalist fo nso gu akyire ɛbo ɛma nwura Daabi maame yɛn sere wo mese ebi mu kasa wɔ akyire nso ka ho. Yɛsɛ bi Canada aberante yɛ de nyame ma fɛ kurusufoɔ bɛsɛ nan yɛakɔ yɛakɔ akɔsɛ ne fie no adwuma nti wɔbi pie ɛne yɛfɛ no kɔ nyame nkyɛn nti Ɛna mɛ sɛ mfa akwadaa no ma no sɛ akwadaa no wɔsua. Ɛyɛ deɛ a akwadaa no ɔde bɛma no na ɔnyi na yɛbɛma no sukuu no kɔ a wɔka no a wɔka no yɛbɛ sɛ de akwadaa no kɔ sukuu nam saa asɛm bɔ nti nti ɔbɛ sɛ obiara no nti na yɛhu sɛ de akwadaa no kɔ sukuu. Awo na kyerɛ sɛ wasi no wɔyɛ tuturani wɔ ho. Ayi wɔnya yɛ wɔ aboabona ɛhwɛ. Ɛhwɛ, ɔkɔ polisi ano afa ne ho adi na ɔkɔ. Hey! Ɔkɔ wɔsi bɛrima ni fie ha. Na wadwane. Wɔsi bɛrima ni mu fie hɔ. Ɛɛ, ɛka sɔ da na ɔkɔyɛ asɛm. Na awoe, wɔkasa no ɔsi abena maame ankasa deɛ. Deɛ moyɛ no n'ani nye ho, nokorɛ bi wɔ mu. Ɛɛ, wɔn yɛ ɔno wɔse, ekum na bɛkum no na ɛyɛ fɛ no. Ɛyɛ maame ne fɛ ne nti, na ɛmo so deɛ, me maame mɛfɔ akɔla no nkɔgye nsɛ yi o. Awɔ ɔse abena maame ɛdeɛ. Maame na ɛpere so ɛna mi nso sɛ akora ni sa mɛmi sɛ akora ni sa. Na adɛn na abena maame pere so na wodeɛ wo mpene so awo. Ɛwɛ deɛ nti na mi nso pere so ne sɛ mɛ mpere so ne sɛ akora ni sa akora ni sa akora ni sa. Akwanisa. Mfie afei no wanya mfie sɛn? Mfie mmienu bɛbɛɛbɛ. Ɛwɔ ɛni ɛwɔ sa. Wɔsa akwanisa ɛnyɛ sɛ biribiara nti. Eti yɛn tu aberanteɛ efu sɛ wɔn sesa n'abrabɔ. Wɔsesa ne n'abrabɔ deɛ a wɔn mmla wɔn mɛhwɛ ne ba. Yo wɔwo me. Wɔwo yɛ wɔwo yɛ no. Ɛɛ ne maame ayare ma na akɔdɔ bi die. Ɛɛ wɔsɔre na ne nua bɛrima baako a yɛ adwuma wɔ bi wɔde aduane ba wɔ ate bi ama akɔte bi akɔ akɔma ɛna abira nso so wɔntumi. Ɛna ma wɔka asɛm. Yo wɔwo me mɛda wase awiei wae. Mɛba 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 ɛɛ onye a ɔdi na ɛsɛ yɛ adwuma wɔ ɛgye kiri wɔ wɔde aduane ba a ate bi akɔ akɔma yɛ di wɔnyɛ sika kɔ amana akɔ nhoma. Wɔnyɛ sika kɔ nkɔ bɛyɛ kɔ ma abira kò tí a fi dɛrɛ bɛ kɔn bɛ bɛ nyinaa kɔ ma ɛyɛ kɔn so esi ɛɛ obi bɛ ɛfu baabi a ɛde ma kɔ tena yɛ okɔ bi a bɛfa ɔba no yɛ ma ma ɔba kɔ akyi ne tu mu. Ee. Ɛyɛ ma ɛyɛ ma abɛ ba ba ɛɛ bɛgye bɛgye ɔwɔ yi bɛgye amu. Ɛnni awo na kyerɛ sɛ asɛm na ɛnyɛ asɛm ketewa. Hello, hwania. Hwan na ɛkasa yi mepaakyɛw? Mepaakyɛw abena maame. Wɔwo wɔwo me kasae. Mepaakyɛw mbɛrɛ maame ne ɛyi na ma me sɛ kaka do yaba aba hɔ. Mepaakyɛw ae. Aha. Na mepaakyɛw ɔsɛ ɔsɛ sɛ kansɛ no kyerɛ mo. Wɔse wɔne abena wɔ ba mfie mmienu. Mm-hmm. Na wɔn de akwadaa no asie mu mpɛ sɛ ɔbɛhu no. Mm-hmm. Wɔpɛ sɛ ɔde akwadaa no kɔ sukuu mu mma ne kwan. Na mo mo se mo ɛɛ mo agye akwadaa no afiri ne nsam. Na mo se ɔno de akwadaa no bɛdwa ne nti ɛna mo de no asie. N'asɛm nyinaa no no. Mpatsɔ ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛde akwadaa no asie akwadaa no wɔ hɔ yɛfa no sie Yo. na aban mmerɛ mu no deɛ ɔmu sɛ sɛ akwadaa wɔnya mfie nsia a yɛmfa ne ma bɛrima Ah, wɔsua. aha wɔne me ba no soso agyae ɛna ɔsɛ ɔbɛte akwadaa no nti me mmiɛnsa gye sɛ yɛayɛ kakra ansa na yɛde akwadaa no ama no akwadaa nko ntumi nka mɛ no sɛdeɛ yɛde no bɛma no sɛ ɔmfa no nkɔ aha saa na teɛ. Ah, na na wɔka biribi sɛ ɛsɛ ɛɛ osusu sɛ akwadaa no ni hɔ na ebi a mode no ama ɛɛ sɛ abena kun foforɔ no osɛsɛn yi o na wɔbɛ fie hɔ a wɔn ho akwadaa no ɔno deɛ ɔpɛ sɛ nka n'ani ehu ne ba no kɛkɛ nokura bi wɔ mu paakyɛw. Yɛmfa ani sɛ ɛnyɛ nokorɛ abena no ɔno wawo no ɔni ha akwadaa no wɔ maame ne nkyɛn wɔ adwuman ɔni ne nkyɛn ɔni ha ɔni kɔn no ase. Na na kyerɛ sɛ na aberewa nso ka sɛ kaka yi wɔyɛ tuturani wɔpɛ ntɔkwasɛm eti kyerɛ sɛ wɔsesa no abere abɔ deɛ ɛneɛ ne ba no no nyɛ saa. Da bia ɔbo abena da bia. Abena maame ankasa na ɛka sɛ. Ampasan. Wɔse wo deɛ wopene so sɛ ɔba abɛgye akwadaa no na ne nana na ɛmpere so no kura bi wɔ mu. Na akwadaa no ɔsa ɔsa. Kaka maame a woyi na danseɛ nso na ɛka se sɛ yi o. Wɔse wo deɛ wopene so sɛ nka ɔbɛgye akwadaa no na ɔnana na ɛmpere so no kura bi wɔ mu. Akwadaa deɛ na nka mepene so na na ɛmpene so na mepene so. Eti na akwadaa nso so no baabi ɔde ne kɔ na kwan wa. Kaka de akwadaa no kɔ na kwan wɔde ne kɔ sirim. Nti na maa mpene so. Banda mpakyɛ hɔ nyɛ sirim. Why? Banda hɔ nyɛ sirim. Ɛhɔ yɛ bono hafo. Na mfie mmienu deɛ ɔsua. Wabɔ dua. Wabɔ dua koraa. Yɛn na ne dua no bɛpem saa tam ɔsi. Edua no da so hyɛ mu. Adua da so yɛ nane. Ɛne nti na me abena pɛ sɛ ɔde akwadaa no bɛma no. Wabɔ dua. Yo, sister, yɛda mo ase why? Yɛda mo ase paa sɛ moanya adagyeɛ ɛde ama yɛn. Yɛde emu ada hɔ. Yɛda ase. Yo. Kaka. Bɛn wayi no. Yɛse wokɔ korɔ no bɔ. Kɔwia bɔɔdeɛ. Asɛm a Nokorɛ wom. meka first time ayi sɛ maame no twa ntorɔ na Asɛm yɛ moyɛ ɛyi ɛyi Ramadan. Wɔboa. Ntorɔ sɛ ɔmo pɛ ways and means bi ayɛ dɛn adifɛn ne ɔmo ho. Na wɔso wofa w'adamfo nso kɔ abena ku no wakɔ sɛɛ ne nneɛma nokorɛ bi wom. Nokorɛ ni mmea na mekɔ wɔ hɔ. Na wokɔɛ wansɛɛ ne nneɛma. Me mansɛɛ ne nneɛma. Bo na aboro no. Me ne no kɔkoe. Ɛna one thing sɛ mekɔɛ no mede too saa ayi bɔyɛ na nadamfo anim. Mm. Ha. Kaka asɛm a woka yi deɛ ɔmo ka no so ɛwom akwadaa mfie mmienu deɛ wontumi nte no. Akwadaa me menka sɛ mete akwadaa no. Wɔn se wopɛ ntɔkwasɛm woba a wobɛdidi wɔn atɛm eti sɛ wosesa w'abrabɔ deɛ a akwadaa no deɛ wɔn nim sɛ ɛno na m'ani gye yi sɛ wɔn nim sɛ akwadaa no yɛ wo ba wɔn mfa ne nkɔ baabi a na mmom wosu ne wo ban a ɛwɔ mu no eti mesrɛ wo sesan ɛno nso ɛbɛha wo. Me ni o o nipa ni onim me ɛbɛka ma asɛm akyɛ me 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 nyɛ me me kura me mpɛ kasa o me anytime me me na me. Ah obi wɔn mpɛ kasa nso no wɔnyɛ. Me me na wɔn nka me a me nka wo saa na me me deɛ ne tie. Na wɔsi na woboro abena no so no kura mu. Me Neɛ ɛmaa abena no metene me nsa wɔ no so yɛ ɔne aberanteɛ no asɛm. Ɛna no so woboo no. Ɛna me ɔ ɛka. Wotea no kakra. Ɛno kora ɛka sɛ ɛyɛ ɛdan mu na mene no koe. Ɛne ɛsɛ dan mu abɔnten woboo no kakra. Ɛwɔ abɔnten na manyɛ no hwee. But ɛdan mu deɛ ɔboo no. Ɛneɛ. Ee kaka. Mepɛ w'asɛm so no kora ka nti wotea no light one bi. Sese wɔn se kaka ti asɛm deɛ maa m'ani agye no wɔn se wo baa wɔn nyini mfiri wo nsam na woyɛ tuturafoɔ gyae dua no a wabɔ a wɔn se ɛhyɛ mu no nso ɛyi dabɛ na abɛda no. Saa dua no asɛm na ɔn sɛ mekasa ɛɛ ahyɛ asɛm meka mm. asɛ ha. Ɛɛ nti ɛnyɛ nyɛ saa dua yi a na wɔn kan. Ɛna wɔn kan nso wɔn ma yɛ kɔ dane wɔn ma yɛ kɔ dane dua no wɔ korɔ no mu aa. Yo home so ɛ maa Mary.